me mo bi akwa ba e de ba nature in tree adom yembiem nyankopon adom yembiem ye duru bosomi a ye frɛ no ahinemi emu mesre se enene da wo hwɛ ye mfoni ene ye adesua yi bia na wani gye ho a di achi subscribe like titru pa ni YouTube no wo mo a subscribe impo ye nu 100 ye nu 1000 ye just 300 and something enumpo na ye old channel ana me convert ye de ye nature in tree ti mesre mo se ne TikTok ya do so a ye bro 5000 you see I was 7000 mo no mesre se enka ye de odo no ekwa to so e YouTube na dinti a mesre se ye nko subscribe to YouTube no and then say me share project bi ase enema yesua wa ha ni nyina mi kruchire e de aye nwoma nature dictionary any textbooks a e de be ma a school for a wo musua twi e wo won school mu free of charge and me madisre any mani swadi hunu ni say enka sika kakra ye benya e wo social media platform ase no enu bi enanka ye de ebe so sa dwumedi yase printing of the books no any distribution ne eho akade nyina eno ne mani so ade hu sebe machara de pen me o chire ni I have a master's in education ade chire ene mabunu ne nkodaada ache yade a ehu hia me epa na sebe ye de ye nam kwan so esi kwan so a ye kɔ ye nyini ye nsan nye enkola bi na mmom ye ma wo mo eba no ye man keto a wo ba ene ye wo faase no wo mo eba no won adesua ene sede ye wo mo behu eniema atwa won ho ahia e wo won kasa mu no eno ne me da yeso ene mani so ade hu enti misro se wani gye ho a eya misrewa ko YouTube na monko subscribe na monhwe videos esi ya na ehonom na me de yemfoni ne yadesua ni nyina ebeko na obi etia me na so say TikTok ebi mutimi ba live ebe nya sika minim se de yesi ye no se obetumi aboa me a ni nyina ne say ye pese mo so yase ni etumi print books yi na etumi nso ekoche ewo Ghana ha ba bia mofra esua twi na nyaade a ye pese ye ton debi nyaade ye pese ye ton ye pese ye che edema ye ma ye ofa asenum ye nwanum keto a omo eba be da mase se mase na mo be ye ne saa me number enso wo ho obi wo akwankyere obi o pese ode eboa obi wo adwenkyere ebi o pese ode boa ema ye dwumedi ekọ animu a mesre se ubetumi afrɛ me ana obe WhatsApp me na wade adwenkyere ambeta sebe obi ni wono ma wa pa nyansa ana adwenkyere ho yesi se o pa de enso e de a bre sebe kotokwa ye nye wabro you ane na maka we man fa se nsu ntwam no obi bisa se ada na menye other languages isa nse meye educationist enye tribal sem na memeye kasa mete ni mitimi kire no na mede eye ade ehu hia se kasa wote na wotimi kire ohu yie no obetimi de aye mimiti we mete enkran kasa mete aigbe mete akuapem eti asante twi ana twi na esanse bebre na ehye yempage yase na ye akanfo na eti twinti no me se ha no ye beka akan ana twinko a Ghana National Journal mi page ba ko a eho no nso ye nature adesua ni bi wo ho no be no de ye kire nature no mu no iga ewe twi no ga ewe twi eye kwapem twi asante twi ana me bompa ya class meeting de Hausa account you me bompa meeting de Hausa account ti ho ne de wo ye nkanani wo ye igbeni
na opese wunya sa adesua ya okọ Ghana National Journal eno nso wo TikTok ni YouTuber ubenya ne yesu nyina in sa kasa no enso ya se no de meti na metumi kire kakra na ya se me ye twini na me ye akani ni de aha no eye designated aha no ye de sia se ye de be kire twi nkoa na ye wona bebre ba cartoons ni niema e kire we ni nyina so ni nyina e ba ti misre mo nko ba bia mo nso masene medamase ehini me a ye de ato bosomi yi edin so no enwanwa na edin no e won enkyerase indi se wani agye se opese wo hu ehini me de enti a ye fere bosomi we ehini me na me nko ba bia comment kyero e wo comment section no se adesua ana tro se ehini me na yento aso you say de misi e kan no esa se a se eye twi nti se twi no so de ye wasante ne akuapem ne we eye ne yitimi de asese ni yitimi de asese obi be twere se adan na twi no mi chichim pepa chaw minim se achim wasa de nchira asante akuapem Ghana bebre na ekatwi nanso de ye manketwa no school etumi eye won sohwe ewo ho no eye akuapem twi ene asante twi saa twi mienu wi ena yetumi asese enkola ewo ho ewo school eno nti na mede edin ni ye ta eno nkyere se sebe twi na meka no eye asantefo enko adia anase akuapemfo enko ade da bi entisa ebi wo kwan pa onye okani enso sebio manimu a oti twi eka twi num twi enu nti homa yento aso you ye fere busumi wei ehinimi na ye nananom a wonti bobio onim nyansa atete no wode edin toto saa busumi yi nyina aso no omo se eduru saa busumi eduru saa emre we mu a enema mienu anasa enema abien ene ya esi enema abien ana enema mienu ena eta esi wo saa emre eyimu wo mutena ase eye enhwehan ehwe enema said the science eye no science say you observe then you predict then you interpret say no boni kanu no wo mo observe ye ehwe ha mo say eduru saa busumi ewe mu a saa mri na de edikan wo mo epe ensuo ene awia kakra ensuo kakra awia kakra edi aboa won kuayo no saa busumi wie pa na omu enya no busumi wie no edi kitawonsa ene aye ho mmobọ busumi no June July no edi saa busumi yechi yenim se kitawonsa ne aye ho mmobọ saa busumi na ye nsuo eta atopa enti ne eto aso no eya nsuo enta nto bebre ana awia nso enta mbo bebre ewie mu ensakraye no eboa ema obia oye kua no onya saa afanu mienu yi eboa ni kua enu nti nananom tena se din no hu se saa embre we die edura na akoye se ehini yen ama yatumi adua ye nobae ene ye dua ba yi o se yentwi kasamu no ehini me ye de ato busumi yiso no nsemfua mienu a yakan bam ehini ename nti ye frɛ busumi we ehini me ehini no ewo nkyeremu mienu ubetumi enya nkyeremu mienu ne wom se twini achimni de nkyereni wasani kowuni asantini kapimni obia okatwi bia na oye okani mpo yenwanom fante mpo ekase bibi ehinina ana obi ehinime ana bibi ehinia na opa kyerɛ sɛ adekode no ebie hini kyerɛ sɛ ebie eye kasefua baako a yedi gina homa bibi sɛ obi embie bibi aka bibi abie enti ena nanom hu sɛ eduru saa emrewe ya esan sɛ
ewiemu ensakrae no ebeboa ema akuafo atumi akọ afuom akọdọ enya ndobae bebree no omu ne se saa bosumi wei na ehini won ama won kuayo no atumi ahya ase ama de womu ebedua bia ebeyeyi enu nti onko se edu saa emre wei a na ewiemu nsakrae no ehini yen obroni beka se it is ushering us, it is opening the way or the door for us to actively engage in farming. Adentia esan say edru samri we na ensuo no ento bebre ema okranini ni nka say ensuo tontinimi ntumi enko afuom ana say en ade a madua no ensuo no ebeto asɛ no ana awia no nso a emo bebre ema onka say se ne awia yi ebo yi de mi ntumi nkonye sa menye tipaye ana se de awia yi ebo no mekɔ afuom a ebe hye me ndobaye dabi enu nti no eye ebra eye bre papa a ebie kwan ema obi bia a opese odua ana oyekua enu nti omeka se ebri we die ahini yen akan ana atwi asemfua ahini eno so ewo ntrase mienu de toso mienu no se twini ka se ade bi ahini mia na se ade no abo afa me so afoforo me aboro me so supo ahini me okom ahini me awreho ahini me na kire say esun awreho ekom no aboro me so obroni ka say it has overwhelmed me, it has overtaken me aboro me so and say somebody kruye munso a ekuafo bi ehu ni say wo matwan ema ensuo bebre atọ ensuo a etose ade awia a ebose ade no atwamu nti na fe na wo mo kɔhye ekuase na won so a wodua wonno bae be se bosumi edikan ne de etoso mienu a ensuo no bae wo mo hu ni say ensuo we de ensu pa eto ama ne yedua bia ayeyie no samri nso na saafo ne nso wore yeden wori ko twa wonno bae titiru pa ne biaya na omota adua baire ebi frɛ no ode endi sɛ obe ha bi posofo bi sɛ akuapemfo yen akuapemfo you yen akuapemfo sɛbe ebi eduru samri a yɛde ode ana yɛde baire ɛna etwa odwura yen nananom a ɔyɛ kyerepɔmfo a wɔn wɔ abiriw wɔn so wodi ohum ene biae bebre a wodi ohum ni ade no ɛyɛ a wɔde wɔde ana wɔde bayire ededi na bebre na empempi na wodi no around this time samri yi kɔ ɛyɛ ehini mebuso yi mu no ɛna bebre na wodi titiru pa ne biae a wɔn dua koko ase bayire empempi no koko ase bayire no uyo obi a uyo okuani a na unimbre mre ni mra wo se udua saa koko ase bayire ya ubehu se eye udua ema ebra enyi a wo se abo a wo se utunu wo ehini me busumi yi mu na enkane no enne impo no aduan etumi fayase ana etumi fayem chi edo chi ede papa asante akuapem ni the various flavors of the tree no the papa is as I say nature in tree no me di nyina be fere say tree ni bia titui a ote enti enka no na sabio akronto sabia nyado enempo sa neti udi aduan a etumi fa woyam udi aduane a etumi fa woyam na titiru ne kokwase bayire anase afase enti bona ne din na ebaaye na no so ekire ye bekire mu enti esanse ehini me busome no won a odua kokwase bayire ene afafase ene bayire a abo no titiru pa so won mu dua enkokonko eno so ye bekire mu ade ko bi fro omu nyina no samri na wo mu ekwakotu bayire no
Emma bayre ebe dɔɔso ɛwɔ akanman mu. Ebi na wɔn de yi apaye ɛyɛ adeɛ. Ebi na wɔn de yi apaye ɛyɛ adeɛ. Na ɛba saa aduane a ebu ɛwɔ amanfoɔ fie ne mantam nyinaa ɛyɛ ɔde anaasɛ bayre. Enti hwɛ sɛ bayre ebu anaasɛ aduane a yɛtu wɔ fam ebu na obiara edi. Ɛne osɔre anɔpa a ɛno na obedi. Osɔre awie a ɛno na obedi. Ɛno ara na ɔmbɛsa ɛde awo fufuo. Yɛde bɛyɛ bayre fufuo ama wo. Ɛno nti tetefo no edi saa aduane wei a wɔn sɛ ee bayre yi deɛ afei deɛ ɛhini yɛn. Ɛnyɛ bayre nko a afuomudeɛ ana afudie biara a wɔn ebetwa ɛne nnɔbae biara a wɔn betwa atɔsodie biara a wɔn betwa ɛwɔ saa mmerɛ yi mu no wɔn di ɛma no boro so anasɛ ɛboboro wɔn so. Ade baako nso a ɛma no boboro wɔn so ne sɛ anasɛ ɛma no foforo wɔn so ɛma no hini wɔn no sɛ tete no na bebree na ɛyɛ kuya. Enti sɛbe mpani sɛ ɛnyɛ nipa baako pɛ na ne nana ne abrewa. Obia nana ne abrewa. Ɛno nti sɛ obia nana ne abrewa deɛ a ɛne ɛnyɛ nipa baako pɛ ɛna ɔyɛ kuya. Ɛno kyerɛ sɛ akuyafo bebree, akuyafo pii bɛkɔ wɔn fum akotwa wɔn nɔbae ɛde aba. Ɛno nti hina na ɛbɛtɔ ne yɔnko de. Hina ɛna ɛbɛtɔ ne yɔnko de. Eyi kyerɛ sɛ ukɔ efi biara mu a, ukɔ ofi biara mu a, ukɔ efie biara mu a, ubehu aduan ɛwɔ hɔ. Enti saa mmerɛ yi no aduane ehini yɛn nananom akanfoɔ. Ɛno nti wɔn sɛ eduru saa mmerɛ yi paa deɛ a na nneɛma ehini yɛn. Na nneɛma ehini yɛn. Nsuo ɛne awia a ɛbɔ kama no ehini yɛn ebie kwan ama yɛn. Wɔn nso a ɔkɔ afuom ɛkɔdɔɔyɛ a wɔn no bae no aben ayɛ wɔn no bae no aso a wɔn atwa ɛde abɛfie wɔn bayerɛ wɔn mankani ne wɔn nneɛma nyinaa so a abɔ a wɔn atwa abɛfie no yɛtumi dia ɛma no hini yɛn. Ɛno nti ɛna wɔn de edin wei ɛtoo saa bosom yi so sɛ ɛneɛ saa mbere wei no eduru hɔ nom a nneɛma hini yɛn nti yɛmfrɛ no ahinimi. Mogidie pa sɛ wanya adesua bi ɛwɔ ɛnnɛ ade a yɛsua mu deɛ nti a yɛfrɛ saa bosom yi wei ahinimi. Na wobɛkyɛ ama wo ba ate ama wo nua bi ate wobɛhyɛ ama obi a wonim no obi a ɔnyɛ kanni yɛ nuanom nkranfoɔ yɛ nuanom ayibefoɔ yɛ nuanom frafrafoɔ dagbani Ghana ha deɛ yɛ nyinaa yɛ baako yɛn kasa no ɛna danso nanso mpo uhu sɛ enema bi wɔ no ɛsesɛ ɛwom Ghana ɛna yɛ nyinaa wo ma yɛ nuanom n'akyɛ sɛ unim ahinimi ɛwɔ kasa biara mu a wote a ɛyɛ Ghana yɛn kasa biara wobɛtumi atype ɛwɔ comment section no. Enti me de me kasa no ɛba wie no ma agya no ma wɔn wɔ akuapem ɛbɛkasa. Enti nea woka yi nyinaa ne korakora ne den na wo pa kyerɛ you ma kyerɛm deɛ nti a yɛfrɛ busumi wei no ahinimi ana abasɛm ana tetesɛm a ɛfa busumi yi din. Afei abasɛm bɛ na yɛbɛnya wo. Sɛ yɛn nananom no tena ase ehu sɛ busumi wei no ebie kwan ɛma akuafoɔ. Okuani ne hwan? Okuani ne obi a ɔwɔ aba a okodua ɛma ne so. Aba yɛmmerɛ yi mu no sɛ wonyo kuani a ɛyɛ idea sɛ ne broni ka no no. Ɛyɛ tirimupɔ, ɛyɛ nsusuyɛ, ɛyɛ ade bi a wopɛ sɛ woyɛ a ɛwɔ wakoma mu ne wɔwɔ adwene mu. Zenka no ɛna nanom gu aba ehu sɛ busumi wei ɛyɛ ebie kwan ehini kwan ehini pono ehini kwan ɛma wɔn sɛ de bɛtumi agu wɔn aba ɛne na me hyɛ wo nkuran so sɛ adwen bia a wanya sɛ wopɛ sɛ wode hyɛ adwuma ase aware ade bia a wopɛ sɛ woyɛ bia no memma
wadwene mu pɔ ana osusu ye no enwu hu saa bosomi we sɛ ye bosomi a ehini kwan ama mo na kɔ abonten go out there na kɔ na firedi ne kɔ ye dia wo pɛsɛ wo ye no esan sɛ unya saa kokuduro ya ebe yi ama wo mabusumi we ehini kwanpa ema wo wadwuma mu wawarire mu usuku a wo pɛ mu wone wo yonko wone wa yonko enkita hodie mu ade biara wo ye bia no mabusumi we ehini kwan ema wo na kokuduro na ehini kwan ema wo sɛ aduan ene mfudie a ena nanom ekotwaaye eba saa busumi we ni so hini wo mo a ene na adesua a ye nya ne sɛ to bo ase na tase aduan a ɛwɔ busumi yi mu enye aduan a ye di nko a ye ka aduane a eno sɛ be ho adesua ade bia ye de kɔ ye mu bia no ɛyɛ aduane enti de wode kɔ wadwene mu nso no ɛyɛ wadwene mu aduane ti to bo ase memma wawaruguo oba wawuo woyɛfono a ana unyinsan ya asɛe wadwuma a ahye bosumi mienu ana bosumi bi atwam ade boni bi a ato bosumi atwam no memma no enhini wo enhyew so na mmom enipa a atwa wo ho ahyia unyankopɔn na wo wonamfofo pa a wo wawofo a omubɔ wachi dom uti a esi wo konso a etimi dwene biem won sa entwitwaaye ne won nan a entwitwaaye a etumi koba no mani nyina enhini wo na enhye wo nkuran sɛ de ebe ya ubetumi asa esi wo dada mu biem eyi ni adesua a mepɛsɛ unya saa na ye nananom eye no onso wanya adesua bi ɛwɔ ne yesua yi mu a tro comment section no mesrɛ mo share, comment and like.